se emma dubaako emamu adubaako wo mo so mfie no edi efiri mfinhia so kodumiensa na kyese enmofra nkuma no fo san bo wo mo hwene mu paa na ye di bi mu akoba bia ye yimpata na ye di wo mo ye adwuma child labor na we no no wo mo boso edi akyese no kwasem ni ensakoro we redregu na ensakoro koro na enso nyame ni kata enti pani a wotua wo mo ano se president na ne nsantwerofo edi nkomo owura James Kofi Anan na wo ka kire mpanimfo se we de sompa mo na mo kan kwa akiri mo ma mpanimfo aso nte se aba no mo no ho modin so obetimi anya hwe kura no enyuma ku a wo mo afa to won ho so se wo betimi atwa abaahwe we ya no a wo mo ni post sadom no aka wo ntama banchiri mo Department of Social Welfare wo mo nso ka ho bie no anka 20 million Ghana cedis bi wo twato wo se wo mo mfa mo won ho bra se de be na wo betimi edi dwuma anka beboa pa na we no yesi ya de bi firi Nigeria afi Ghana fo bi nso kura aka ho no owura James Kofi Anan ene yamane bofo edi nkomo sei. Over the weekend, rescued 22 children from human trafficking, especially in the fishing industry. The 22 children were made up of 11 boys and 11 girls. Last year, the organization rescued 201 children from various forms of human trafficking. Out of the number that were rescued last year, 111 of them were girls and 90 of them were boys. And out of the 201 people who were rescued from trafficking last year, 81 of them were Nigerian victims who were trafficked into the country for various offenses such as forced prostitution and cybercrime. Wa nyuma bia yesande wo mokoye me de akora nka manka no anka ho ye fanyansa kwan ewi amanfo wo internet so ente san so a ne de wo makwa kosi besi bra ene ewura James Kofi Anan challenging heights one president no Abusua ye de kase no ekọ University of Energy and Natural Resources ya ewo sunyan na enkrata bi efri management for ho aba eye office of the registrar ya woda suapon no ano na ya rekosem wo se wo na menkrata so e de awreho ese wo manfo nyina ese odisuani ba ko a wo gentete e wo honom University of Energy and Natural Resources ho ya wo level 400 Godfred Akumeni wodaya wansore na ekwan a abamuwa yi ana abrantie yi efa so ehwere ne nkwa no emu owrem wo se na oye petroleum engineering student ya chese level 400 chese wo ba bewia enesa na wo hono mo an wo se abrantie ne se ne ho mfa no ene wo se ne yemfa ne nkwa ya asabia ye de ne kwa ya asabia se ye hwe na Sunyai Teaching Hospital a Erade Jimmy o abrantie hu beto no ne hu beto no bra Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra very very nice handsome young man na kire se wetimi ahwere ne nkwa ya sa na yese ye frɛ bibi organophosphate poisoning eno na ye enchiremu a eye unefo wo mo de aba abonten se eye poisoning ena eku abrantie no na asuba bia sa poisoning no efri no wo mo se afei na wo mo beye nhwehwemu eti wo mo na menkrata so emma Godfred Akumeni woni nebusuafo ene unefo nyina wo mo ma wo mo hyeden wo mo ya akopapa na asemwe no wo mo naso wo beye nhwehwemu eye management no wo beye investigations pa no mahunu adekropotin bebia sa poison no organophosphate poison no bebia firiba wo ma ye nhwehwemu ehunu sanse ekwan abrante ne fa asohwere ne nkwa ne de eye ya emu ye ya enti nkrata ya wo de bai de wo ma nhyeda ankomu pii wo mo se de wo betimi aka kire nsantwofo ano no se eye poisoning na ekun abrante no na enkrata ya wo de bai yi owura Alfred Ohene Nana Apia wono na ye deputy registrar ya wodankita hodie ano ewo University of Energy and Natural Resources ho wono ena ne nsa ehye a eye sompa kase ye nsa ka bia ye nso yada ne akire ede amamunti ye ma eye Godfred Akumeni a wo ye level 400 BSc Petroleum Engineering student ya ye kase wahwe ne nkwa ye ma na busua nyina shedding wamoma yawo enko na nyame wamfa abamu ekra ensie yi abusua ye kɔ sirement fi ho na se
wonim health facility regulatory agency yɛfrɛ wɔn hifrafo asan akeka wɔn ho bio na mpanimfo a wɔn mu de anim no ɛkɔ sremantifi titiri Tamale Central Hospital na wɔn kyerɛ nneɛma binom wɔ ayasabea mu anasa apɔmuden mu a na wɔn hwehwɛ wɔ hɔ na ɛhwɛ asɛ no saa kadeɛ no wɔn mu ho wɔ hɔ nneɛma ntwa yie ebio adwumayɛfo a wɔ hɔ ɛyɛ adwuma no kora dodoɔ no ate atua ada wɔn so wɔn akatua nka mu bi mu mpanimfoɔ nka ho asɛm kosi sɛ wɔn bɛsi ɛso na wɔn bɛyɛ the needful no nya de a wɔn bɛ adwuma na ɛnam saa yɛ so ɛma Dr. Winifred Kolote ba wɔno ɛna acting registrar Edema Hifra wɔn kɔ wie a wɔn kɔ hyɛ mpanimfoɔ a wɔayɛ asabea hɔ no amanebɔ a wɔde to yɛn nsɛntwerɛfoɔ anim ni. EFRA is aware. As we speak currently, our team is at the hospital doing their own assessment, meeting management. We understand that there are very serious unsanitary conditions there that has infection prevention risks for patients, and that doesn't make the facility quite safe. We understand that management is working on it, but we are also assessing the situation, and very soon we will come out with a decision on Tamale Central Hospital. At the end of the day, it's about positioning it in a way that will make patient safety a priority and make sure that they come out better to provide quality health care to the people of Ghana. Yes, so one of the problems is that they are not able to pay them, and I think that yes, they need help, and I'm hoping that they are looking for the help. But for us as regulators, we want to make sure that they are in the position to provide care. Health Facility Regulatory Agency, woman regulatory ayasabea for no, any mwedwuma for, enti penny a wotua wo mo no a wo hwechire acting registrar Emma Hifra, Dr. Winifred, ne medi na ye Winifred no, Kolote ba na wakasa yebra womoko Tamale Central Hospital. Abusua mayamfa kase no enko emfimfi mantemu eye senya breku na mensi krachi owo awutu senya weso nyamfo Egan Kalala Nyameche wone eye womo a womo kopo so afarefo e wompotem ho akwakohia ato adwene ahye ekwan ahodo ya mensi no so ebefa so aboa womo ewom dwumadi a womo di mu na enhyamudie no ase no na afarefo no de to ono abo animu se ade baako a eha womo kese pa eye efin ya emene womo ewo empo no ano efin emene womo pa na mpepi no so ya na honomo no womo nya drainage bi anka ebetimi aboa na ate saa efin so a anka afarefo no so womani ebeje pa eti na wotwe mienu ya eda ye ntami kura no wom se wom ahyase wom ankasa afa ato wom so se wom betetetete efi na ewo mpona no nyina ye honom kama se de be ya wundwumadie no ebetimi akonkan na emom no se assembly no so beba wom nsraban mu a anka adwuma no ebetimi akontem woni amane boni kwaku adema edi nkomo agada kasena ada kwan ho a ekombano etumi yimu na anu kada puma suluta wani na aboko mama friends entumi spread na enye fi wo de obeya ejmene ye obeya be 2 weeks ejmene ye we ya shamebe enkopo a wato abembra mbrane ye he dia abufo ye tinechire ene wo mkaso wo mpini mpano so ye ni ye a enye me ye mpano mo onhwe de asa ye nti asa ba no ontun nansuo no nsu ko no me ne ejmene ye ayan kambum yenja etim na akam yen kambum na yen fa okwan so a ye betwa ye gate amansuta apofufu na wokopo no umpa na eduma na ye ye basra ben ombombaze na wo hyin na obaba pay gotas na oma nyama sen oma ye gotan straight gotan na no hia oba ye gotan na so okire na kwatopunu ma ono se nsu no to ballers na azin na wo ben na wo beto no wa for gotanim na wa wei eye afarefo bi a womo ewo senya breku na yete womo enken enu achi na DC onunyamfo Kalala Nyameche Egan so ehye bose sa skip containers ne niema hodo gate ya womo si womu hie nso assembly no behwa tototo niema se de be ya ebre semu no wombetimi apabi ede amomo na afei empona no nso etimi ayefe
And one of my major challenges I want to say, senior Kurina no gata edikuno ye sa gata way, but because he construction no, and I say young constructing ye no, and nowadays I feel na aba, but it me a constructing ye near the wire mesh, shake ma, at least no so between na abuaya na to me so bola no one ain't me amaham. It's going forward no. Yabaya dredging na ya gata na ma ho so ya pe vantage point no near the containers esisi wo mu ene enough dustbins near esisi ha mu na no so aboa na ha mato and one of my we mainly for beach the water we awutu senya west mensi krachi ononyamfo kalala nyameche igan woni yamani boni kwaku adema ena edi sankomoyi afe ma yanko chifu atimokwa abato mpesua no so ewonso erekanan wo mato bi de amane no ama wo de abasompa ni nyina chifu atimokwa titru ni chifu adade kofi timamufu a wo ho se apomuden pa no wo mo bre mu pa nti wo mo de ho asam to mpanimfu anim na nanom mo kan na timamufu eka enam sa ya so ma bankra chepeni honorable Isaac Yosen wo de osi ayoyo ama wakwa akoboa won na bra wo kowie kokosra wo mo ewie no won nsentwerofo kasa ya erekanan etu bi ma yen kasa ekoso no metene mframem as a district chief executive adade kofi wo bimpeso aso na mentumi entna se ense me soma no mabeti abeka cheme o se metu ho anamo me baaye no so America no se information ba bonje na kwete se adade kofi eni chip compound sebio enye no kre adade kofi wo chip compound na yewo nurse ni ba ko a ohwe so edemaye na ministry of health no won policy the normal population HSN nurse ni o se edai ohwe mo na eno honorable Isaac Yosen wonna ye twufu atimokwa abankra chepeni na ewie na wo se asamba akomfa be ma nante bra wo kɔ ho no sukuu dan bia na enye eno nso wɔ ho omo sukuu dan so o maka ho asem ayenim ya ba ha banti ya we masema pesa mekan se nyame adom enam anamopa ye minister of local government religious affairs efficiency 820 department assessment in tupatimokwa ye ba district makuma 22 ewo central region ya ka district enumu a pass here tufatim kwa yanzo eden ya ka nyame ya honorable Isaac Yosen tufatim kwa MC wono na wono kra na ADC a wone erekanan edi nkomoyi na yatna sisei no na kaise Pepsodent cavity fighter womo ene kraye mu midima for herbal center Dr. Time da so ena fe time herbal mixture enso eka ye ho a ye de hot bites kase bono ebremu ye gina we so na yaje aboafo enkrato ahome so abase si a ye ba ne aka atwi no ye de beto aso amamo Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani owuntie passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Eni sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. De se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no ayam more. Oh, nisi minim wife ye kopa wo. Wani ye 1 cedi. Nyinse ne betom ansa na ye tues ka no. Nisi mi connection na encheda nkoye na esakakra. Sise wa pege mu ama hodiam bam. Connection ne mu de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba do kro ba de kro ye ka. Stroke nso de. Wa fa no small. Chese agidi wa wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamda so andi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem.
He was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Okra Emma Aketiapa pampa. Abusia America for asa aka won ho bio na se government accountability series ya ye wo Ghana hey no wo mo ahwe yesua yen. Se si US Central Command ye frɛ wo mo CENTCOM no wo mo na aba bebo amane boni a wo mo di anasa ntokwa no hyase di akoso no wo mo bubu ne srɛ ne abasa de manu ato ho na wo mo bo ho amane se wo mo enyo ye kura target no bebi wo mo target ye empem nkono wo mo anto amfom na no Iran ho na wo mo de koi enti se wo mo ka epic ferry no bra hyehyemai esi nsuo no so a eye se ebe broke sa Strait of Hormuz no se de wo mo ni abre se wo mo mabibia amfa ho no wo mo toto ye no ano ba bi te se Isfahan wo mo toko ho enye ho nko Shiraz wo mo to ho afi buhye ho nso saa pachem kura de wo mo se ba bia ya wo mo ka ne prince Iran wo mo hyehyema be se wo haduanan de wo mo ayam ne foto afi bia enso ananka wo mo de wo mfa nwo asiesie de wo nsu ase nyina nso no wo mo atwa ho kanko age no nso aboso a wo mo bo ho amane eche se de ba bia duru ne de aka ne se Iran benya ne ho antiase na asundwe abua wo motimi anom mu na nema akoyi ente saa de a wo ma pre nyina abubu eno so ne yegyina ne ye de nsem na sie na emum afi ne waso afidie no a de edi mu akotena ye de brɛ wo no ebi ene se wote se ye de wo ekọ kolebu aban ayaresabia na enkoma hodo efiri ho no mo eba efa overcrowding na afei nso akade ahodo bi a enni ho a emmoa ema adwuma na wo mo ye ntimi nkọ kan ya mane boni Jeremiah Simpson ko ho ema videos ne nkomo a efa saa nsem no ho nyina nso no wote se enwumre yi ye de ebesom abusua eno achi mampene aduru UN General Assembly ase na wose amfa ho ne so wa bibima mu Ghana ana so obekwa buruchire de abrofo de ye nananom ewo nkoato bere mu no saa kam no eda so ada ye hono nya de a obeka na no atom wo ho nene wabiebie so pa Ghana any European Union ede womonsa ahye entiase apam biase a eba beboa amabombo ho asem no wo mayiri mu titru pa efa etuate domfo wo mu adwumadie ewo abibrem atoye na Sremantifi nipa do osonson bi ya so wo mpachi ni nyina ye Red Maria 40 wo hugu mu a wo mo che wo mo abonofo sem ebutubutu wo mo pnachi no na wo mo yes adwuman eno achi challenging height for eba bo amane se wo mo nya nipa do no mienu ya nka ne ye fa hwebu akwan so bi ede wo mo akwa akodi nsenseme ewo ensuo so enkura nkuma na kanafe de wo mo gede ne ni ho Abusuya sanso na wote se donkum e wo meyi emrase bedwam wo mo de to Ghana ban nim se road contractor wo mo award wo big push no ase nyina no wo mo mfa emu amanebo emeto abonten wo bia ehunu de ekoda mine gold mines nso wo mo lease a eba ba expire aso ye sham ensase ensem so de nkrata afa ho de abane ye dane ni nyina akire de mamo na afoforo bi ka ho na ye de ebesom anwumrei se hot bite kasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra so ewo enkran hanum sei na etopete ye ewo ye branches ahodro ni nyina SOMPA Kumase SOMPA Takwa SOMPA Takrade Techiman Sunyan Nkranza Doma Kingdom 106.1 FB wo mankesim Ayiko 100.9 so FB ewo Kumase honom na wo ba ye decoder no so SOMPA FM so ye FB ewo ho Facebook YouTube na ye official website no so www.sompaonline.com eho nyina kase bo no ye topete ya utumi enya bi na working kan ye na wosan etie SOMPA TV mo amohwe nyina so ye da mo ase ene mo bre ene mo adaje enwumrei se mwetimi enya na mode ahye kasebo no so ewo SOMPA TV so yenom a ye bekenkan ede emamo midin ede ADWOA
asare enyumre mene triple A man, Ejapia, apam dada.